Bare Croduanim. Also, my brother, HMC, and that's to bring him be a ton from Madame to be a bo. Neko, we are seeing no Ebusha for Esawani. Yabeko, Swami Mazi, I don't so, Sabre, can't quite shabby, yes, yet, I'm so many papa 9 actually, what more. Every problem baby binu edano anu din pada yaman bofo beba na wodin kratro no abre ya de ni beche much man we be aja north mensi no emu asante kropon circuit course na busuafo ye drei wa sakrati bia wanya mfinsia na duonu mienu se wankwankwa da fiase emfie no edun woche Elfo ye eni afrom ne kan hwe ye gibrade anu fafa bobu ade she Asem Beba Dabi ka se boso e de be gibrakin kan ye de asom wabzonfo da wo mo ye ahodenfo ye som metri ne hurubedwa bi tumi kwati wo bon eni akoye bonia ye futiafo perfect series books eni ye kan futia ba wo ye wo mama pa yaba Elson kura no asene wo mo da chie eboa pa de medan so no se GS na ka wo mo de stamp na tuato ese ya panyan eden de okinkan na aboa ye wo English language basic one kwesi free no ho sansora owap award our people kwesi one kwesi 6 ana say history of Kano me abako sab no de akura no bia guso a wo share sanse wa bina na dwuma bodonko ye wo army enso ho ni Muhammad kakra Yesu kakra de nyinata kikan kan bobu a twanya manso kakra na nyina no akura no hunu de etuabuo computing KG1 kwesi basic 6 ho creative action so I don't so basic 1 kwesi basic 6 no science maths ni nyinata perfect na de aba wom de papa akura no sebi sanadro no fom kakra ene perfect bema muamia amwaben pa nazi fon kora no so numeracy ma wo language and literacy creative arts phonics computing coloring and writing don't so ho sansoro na JHS1 gosi fred no so ene akenkan brofo no we will be no so kokora de makora no social studies or science RME computing and career technology for ye wo so hwa no a de test wo no ebi wo ho mock exams ho ye wo terminal exams ho midterm exams so ho kuma se de putu je ben station a gran so de na dan so man first stop na ba bi otonton ma no so de obowura mu ana musaka bi na wo je bi atumi ato no ma no nie for perfect series e wa matrofo ma so 0243 299 938 and 0540 755 465 Anum de ne bebe na ne wo dwaso na de ne FDA fo asanse agya tomo se no ana ye ma nipadua no nti ya kanfo de ma se ye nonom aye vitamin ka ba ye mfie aduonu ne ye kire ne ebodwuma nipa dodo na na edi adanse se ampa vitamin ka yade ye se yi ankasa ene ye na so de he na wo pe so ya make drink na wo pe cafe bia nim kalain bia nim Tesa wonuma edemu yo bibia kwaso kama de mawo o choco banana strawberry tese yi ankasa eye ni anu no so de asemo ma se be omega 3 6 ene na ni nyina esem eye vitamin champ eye banana ni nyina da esemu be pa wi eye kanfo de ama wasa kwadanom empani num te wiabre eno ene ye kanfo de ama se anom de papa e wodwa so wo kwa na so apebi anonom adehye ene sabre braso so kenkan de mambo na ya sonfo biedu ena bade we kese ba besomo me be ma me di kan asonaba ohene kwabena boate na we bi ne enoba afia aboajewa afei nsem no nkyiremu edie Asem Beba Dabi asem no enyaba ebusuafo yese ade chi na asem foforo ntodwa se wibuada chese yechiwade nti echiwade no ede ye ho akade yebo penhwam sesi ye ne akwa hafado south east district mu adujama ede nkwado de kro na brofo se ma ba betodwa no se na branch ba kwa de wo be edunotwe 18 years small boy afekura no bi abato do kura ba betu bi ni ade a chese akwa brofo se mu a yese etuoi ene ye toto kura ma ne mene ena kodai ya kwa kofa nene jejeje dima ya dimakum na hwe babia so okada rada bako nipa ya utwi okada hyen ibie no a wodidi ahemfiri ena ekofa ya chese oye ni etiaba yaman bofo kwa megini boate ofia ha kwa me din nsem ya chia boaboa nsem no a kwa me ne ye be hyen nsem no ajenim atanse ni akwaba ajiso nyado asuna bokode onyankrompa da ma odi achen da osoro ase brantie mo bonse ibo be de send 18 years na etuo no nya no wo hen na wan tuo no ato asabra kobo ukada ride yo asuna me da ase amanbo ni nyina ne se osusu se abrantie no aye akronfo aranfo kotia betia no dwan basa ire bi na o kire se wakum aye ukada ride no agyemoto no a kodi dwane na de esi ekire ne de bramu ebusia manabo ni nyina ne se o kire ma branch onye mfrinhia be se dunwotwe ne din de nya mai wona tempotem ho
ebinim susu se ofiri fufuo ana okọ adujama mankranso ne mfafrem ho no ana okọ han okada rider no se obeso de ne kọ eye atakrum ye na otra mankranso a na okọ atakrum ho no na mo kire mu a o han no de ne dru atakrum ho no mantwa baabi ana omususu se otwe tuo di si okada rider no so a oboni to wieye ana otam moto no se odi dwane na ochase no anadwo no bra oye sadne nso ni ade emune mframa wom ti omu kire mu omu chi etuo ni nka no muka se bia moto bi tire na aka bi tire na apai to ma mpe mu asa so omu tin wachiri ti bra ofa moto na odi dwane no ena odi kunya kan konhia ana moto konhia e wo kwan no so to mcha sprinter rider bi na kwato no ho no mo na no ka se bi eja okada fo bi na kunya konhia to mu tam no a obo no ekọ mankan so aya sabe kire no mo che se omu sabranti ne kwato no a ebusuanti nam so ma okada riders ni nyina ekọ mankan so aya sabe video ne babra Facebook live so check 102 the 9 FM so check 102 the 9 FM so into okada riders no yi twi moto ni si wono mo omu yi twi ekọ mankan so bebi akwa no ya gina to no se aya sabe ho se ane anka aya sabe mpanimfo nyi abrantie ne mo no munin kuno fo musanke kan no enye so mo fo musanka so mo munin kuno na na ina so mu kire mu a bro mo ho na mo de abrantie kodu aya sabe no mo tis abrantie ne frim e wa aya sabe ho no mo ena she mo bufu a mo ye se omo so kwa koku abrantie no bi na msa akodi wakodu aya sabe no se aya sabe ne penifon so free aposifo mo bem to che se aposifo ne bem mu a omba hwe ye bo ban se de be ya abrantie en se aya ho no mo ne ade into gather ready to go ni asem ketwa to mo su se abrantie no ebe han no de ne kwata krom no ko boli tuo kun no na boli tuo kun no wiye no na odi dwane no ahwe a ebi nothing time blocks ni ade nyina se nko mo there's a hospital on premises entrance hall no mo no no mo gini enya sam ketwa krobusia bra Facebook so check 102 so the brandtie no buo se de sia mo bufu pa se obehan okada rider na be wiase obetwitu wona ehu bi kra kire se bram ko fan ne ko musu se to kro de ball no close range no ben no de ball no we no chambo to na ko di dwane ti nkwanhia ne mu ne mu a omunya no chinye sa ngasa brodwane kokoda ne ba ye me ne okada riders ne ba ko edinkita bibi ntimi fa ne din tudwa na okirechire mu se asam ne course ne bufu a akwa ne nia mo pesempene okire mu ampenefo hwe na emranya adwanye sa asem bi so mpotem ho no mo iba ablaje na onu bo bi churu free fufu obe around 18 years and okusu ko fa drop moto so go for motor drop them you kada anyumre anagbe 8 around 8 world and you already drew a trauma cars didn't drew Krobea I would trauma cars na be for attackroom e ho na oji motor ni film some board to board no and when so to am from afar ti ni na bubu kwa no di motor neighbor no di motor be na accident and the sprinter bi e twam na sprinter the far and you tell bobo ni churu boys na no gina kwa no mu jo e krofo etuo no mu se e ka motor ta na ade apai to mu no to motor na o de ko nti o ma no de motor be na ze na sprinter na fa de ba Adujama hospital ti Adujama hospital ona kunsu kada fo ni na ba Adujama so mbe kunu o me tibo na kunu hospital o na obo aroba no eno mu ba nte o ye to abo ni ade hospital sa anti police ba o ma anti eno mu ye reinforcement en na asem ketwa adiba no oye sa asem bone no fufufu ni na ni di ono no na uwi o man class hospital say close range no ni jina o say o ni jina no bone tu ono so minimum bad o the same age from 20 coming down 2019 kwala boys kwala fufu ni ko mo no nya 18 years ko fo no nya 18 years etuo no ase hu say sa we tu twene ba moto ni di o ti ye eno de be na accident to mo ba ho na moto ni na ko mo ja obobo ni tu e seat no woni ade ni na to mbo be identify who say e boy ni moto na Asem Bentino we e yare ho semasi Adujama mankran so rem kunsu ena okada rede mani abrepa ese o chese abranti na kodi aposi fa kunti di ekire ne ehwe ni kwa kunti we moto no mu kire mo mu fa no na mu jane ade ane wo ho ai me hu se moto no na enya asem keto akran te be di ekire de BCD ane de mu kire mu abrem kwame beda se busanfo kwame agini boaten kokoto da Adujama case wodi akire
nti kwame kusuwa ne hwese da post for the nsem ko kwa kusie yɛmfrɛ ho sɛm mu ani afɛ ne nkyɛmu ɛwɔ atwema nwa bianya north ɛyɛ mensino emu kura wɔ frɛ ne sɛ amache bare kuro duanim awosɛm bɛfrɛ ba kyɛm sɛ ɛnura da ensubra ne bi tɔyɛ ma emu from majampantru de abusuafo na nya grokra ekɔ wiase adehye bru wɔ ha ene wo mo dan ebi so de apepa ebi kra de adwiri ama wo mo school dan ahodo na wo ho na nkwada suamu ade nyina abusuafo sabe de efa ye gu atese asana kwakwaya ho sempa nti ase biara enim ekwan bia so eno nam so meka said de adehye wo amache bare krodua nim so na wo so kyerɛ sɛ emode wo mo hia bi pa san sɛ wo mani atutu agu wonsam woniema nyina sasai ejapade ahodo waye adan ni ade wo mo dedam ni nyina da busuafo ensuo ne mframa no ase ni nyina na assembly member awo amache bare ne mpatamu eye owura na se honorable Collins osai tutu jebre ni adaje no te ka se bonko no de tudu ase isi ade atosamwa na se de ade se ne ka no san se isi a obi ani bi titru ene cement ni anwa ne chance dan ne ade no enimanu ya ojiri se ne na betimi aboa momasese wo madan titru pa ene school adan na nei ebi so apam efa kura adwiregu no aha yatumi de asese na boa amadehye no so akomatimi atowo yem wo bro ne yakasa miete honorable Collins osai tutu nsem bia ode to yenim atorenchama esi o amache bale ninya idea eni nyani hu bi class ada enyumebe nunu ene fa kobo nunsia na esie sha sese eto anches mabe de san hu from makase ebokukuku na frama na egbeja ye no ede obi ahye ne dem yesi pia befe pia ya banani isun kese oso ko hwewuni a obekọ na ono ne ho aka o ko ma me ho abekọ na ono so ho aka adan a mintinin ka dan be adusia de so apa de adwiragu apa ama ye school dan e wo kronimu de nimionu nyina so apa ma fa kura sa adwiragu sisi a me no ka se enipa be ohani a kire de o ma dani homeless da bi omu be da omu du omu ti be tokora ho dene na media ye da nyakopo ase se e ba se so okra bi no ho a ohere ne nkwa ifri se adani bi dwurugu obusuo ni bi so ama ya ro se bi ko hospital na ma me fa kwanya we so na me mo eye ye hena wo krom ha na gedu kuma nyini abaso eno a obitua hospital bills ni nyina omo ho kan ye na ye do mo ko hospital na bitua mo bills ni nyina wasa sa no pay de ebebe chire bi oba behwe be fro anso ho atoa so ni mpanyimfo de bi nkoma oye se obebo anan na akohu na admoni mpanyimfo se omomehwe amache ba no moye na to renchama esi okuro ni mo de menia esewani light post de me ha mani ka light post okuro mi de ni nyina bubu ogu ashpe asha da fast se na kuma ni yika e de gu form ani adan a eso apa de abu ogu de ebe ejesia 60 eni echiri abusuafo mu nsam no adehye bia wo amache bare amane hwanu ada wo mo ehu ye no na eye assembly member owo patam ho honorable Collins osai tutu ana motinika ba Facebook no so a emu ya papa ti we de empanifo atorenche mu aboafo mo hwe ne emu adehye wo amache bare na wo mo nso akoma ento wonyem for da yentro so den fan 7 copy mu so magazine so magazine edno da nwumra don de na brofo semu a e man homre so na eni enyan pa kan kwanhia bi na wofra dam so ma sabra be kasete edipa ba na bi a yesu se be wom da eni enyan ye ya enye asemkuma kura na ka idie so ani tua se de ana siti to mirbi ana koyin se bi wode number bi ana wo se obi wo no so de ne kwanhia pete aba abesan na baby o parking the car dey sie kra no ti say koba se traffic bi si na bia obi ko yi afa ho prekope no a wan hwe na akofo wo nipa atumi ediaba erubi na enu a esi e wo so amazia sa brede ani aye enyan papa yaman bofo en wi akwa sofo connection wo bra ye si ye no de na sofo wo hwa no ane emu ensem avro no nyina na wakurunchire ya wode aboda badwuse mu a na enya asikuma na ye behwe na sofo ba na nka ebisa ne se
ɛkɔ so saa no obi atranse do anase wo mo ya wafo ayasa yafo no kra no wo mo edabrim te sɛ sɔfo aba so akwa sɔfo one ya sunaba buru awia yi je so na pum ti sen ɛkɔ ma na sɛ no ade si ya wani tua no na sɛ abobɔ saa no oh ukasa ofom bibia ye boko deɛ sie ne nura yɛsɛ wani kotu awisi sɛkyire pa deɛ kɔ so wɔ so amazin nam so amasa brɛsi nipa na bi wɔ mo baabi da ɛnyɛ ekyiremu no wɔ hɔ wadaroma utakatifoɔ etiem okay asunaba meda so na machi utakatifoɔ nyina na ɛno anwumre bɛyɛ 8:42 na me frifie a meba adwuma mu sɛ deɛ yɛdwuma yɛtie no a emu na me bedru magazine New Road kwasi pon hɔ na wusane ba no na Reno kia Reno bi apake ɛwɔ kwan no ho ana saa anwea trailers akɛseɛ bi aten sɛ 34 ties ni bi ɔno nso sane free New Road hɔ baba ne speed wɔ mu paa na baabi ana Reno no apake na breakdown baako nso apake wɔ ne right nti Reno no anwea car no free slow ba no na kyerɛ sɛ double parking Reno no wɔ ne right ne nifa so and I break down nso wɔ ne nifa so na me sane ba na me nya akɔ nti call na me slow down kra na me nkɔ speed biara I think around 20 and na me ba nti me wona ne sɛ kia Toyota Sienna baako ɛyɛ saa car nketewa bi 360 de yɛ trotro bi kɔ tachiman baako san me ho na pragia baako nso asan abi san me ho nti Toyota Sienna ni san me ho na me hu sɛ anyaka na eba no wa free ono ne lane mu ehia Toyota Sienna na atie sie yenye lane mu nti no ono nso ya ne ho hwie nyeye ana obɔ ono no passenger side ni opia ne si nkyɛn nti odi nkai condemn Toyota Sienna ne di ne si nkyɛn ana be collide this straight will break down and into the break down straight ana pradia no sa me hono nso bi ko hia ono nso straight no ka omu mi enubom no omu hia me inti baby ana me madru ene baby a odi hia me de na te se me fa ne se ndru baby kura te se office studio echo gate na no we take reception gate na no endru inti the only thing na me ya ne se just me free kwan ne mu me ni baby anso a me fa ti bi hu se kwan bi da store ne mu ho na me tisi from na me wurem a na opia Reno no opia breakdown no ene pragia ni nyina be bu light pole e wo baby a me mawura na omu nyina be gu baby a me wura ye no enti wase a baby a wo kwaji ahome no ho anso na mu bushi a wo ehwa anso na omu nyina anso be gu ye ehwa na omu nyina bae but the bu a me ne se light pole no bu no e choke wo mu kakra light pole no bu no e breki wo mu speed na no kakra ko si se afi de Reno no ko car e ko choko gearbox bi o mu de agugu ho e ko choke ya entumi nko bi no nso speed na no brass nti at sport na ejato light ni se ade a light pole no bu na be to car no so bi anka bi yehu nti e ko no na ma me nya ahode kakra me free motor no so na me fa be fofo na me fu be gina akwan na fi yehwe kwan a yenyina na obi abefa so a obesi edi no nti at sport in the pragia no de nipa mienu a ne wo na kra ka ho miensa akra de ahwe anya ne but pragia de no otwi no ene maame na kra no e ka no ho de o mu prae pa ene driver no nso a no otwi anya ka na nkese nso no ono nso okam at 8:42 na asemisi no yetumi yi na film na is around 11 fastest for bitwa ka ne nyina ansana yetumi yi ono ankese nso afrim but ono de wangu ne nan mum na ebubu ye ene ade nti enra no in fact transport na ankese nso baby accident ni sei na no anwumbre na around there 4:30 na me kofie na pragia me nso aboma ono nso ayam kora wo kwan nim transport ho na ansana pragia me omu prepare serious omu prepare serious pa mo nso omu do omu koye and it say around 8:42 no so another accident it is so etumi ebesi wo ho anwumre no na ehu pa enafom ehu pa
because e be si mi anka chemanim na fortunately am ye ne say what the bebo breakdown when te sa nka ye ne ya to aso ne de ye nyina ka so to aso ne nyina nti bom sa no 207 no nso di machi no gearbox ni de yi to kwan mo nso de bom lenya sem ketwa nya sem ketwa fianza na bekro no mimisa wo bra wo ye say wo dwane anya otra didi mu a wo ko fa nchen ho na ruti moto no so na nyanya bi na abɔ ana say ase wo se po no bu mom na wo dwane prekope no ase wo anwane na waka moto no so sa mebo aso ba de ba ne se on se de bo am ne se mi huni se ya de ana ma dwene ne me ho so de an nka me nso mehia de dan na opia ne ba no e bom na opia ne ba ne huni nti de prekope na ti an se bi se frikwan ne ti fom na mi frikwan ne ti si fom na mi wura stores ne ma won so ma parking engines ni gearbox nti mi wura engines ni gearbox ne ntem ana me ko dina ya me dina me teso saa na opia rino ni saa be twa mu o machi ene opia be dan ne pragia no ne light pole ni saa be twa mu o machi o mu be gu ne me side no nti me anti form me class din ko si se lipa ba ho ansan me kwa me fi mu to nso esi yo eja ya sabe abe poti na wo mo ye ju o mo do mo to ye wo mo prepare ye no wo mo prepare no asase no eyifo no pragia no me lipa de mu yi wo ma no mo fa na da pragia de wo mu gu nko na ka bia ntimi nko ka bia ama nti pragia fo na wo mo tene ni bi na wo mu yi wo ma mo do mo ko wo mo do mo fa atafo wo mo do mo ye so wo mo di ka do ma fa atafo ji na wo mo do mo ko ye ko fi me na sina wadi amia ka franso mo afiri mu soronko wate ai ko sua bi di ejonfo henry akwado no sofo connection eno anwumire nkwanhia wo ba adwuma no a wo ba hwa betire mu ama asofo abeprichi no de akoto no edo no abusuafo ensam no esi samufo efa John Ntwibo se kolabo awia isa akwade on na betena fide na chibo chinchin bibia de ma yei enwanu ye mienu na ensam no ye de besum ye midin enoba afia aboajewa mene asonaba ohine kwabna buatine de si Krobea na Asante wode ne mbrante yedo ne nkurado na kura mpanimfo no ha wo mo ba betrase na wo mo apensim yadase apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and a Plaxmox mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Wubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na Pavi and the Plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nkan our pharmacies na herba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. O wejajai. Abua wa mo se wo to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine swa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and Naka, and so I'm approver. Into a batter pian kotobi maneba. Hey, and na so we dear, so could be crab to me a could chew a cotton. How many students who? Na, and no cradi. What tip one should say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master Kuswa, a here one more, at to phone
putuaja station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria anasekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Odofo, mami misa wasem bio. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na hoodin sitie. Obrebo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di ama say enhwemu bia bramien chen ma ye nhwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea, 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 Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mugurura, aye ni na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. OTEC nyame ma onyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan ko mantie no wo ye modwuma wo mu nyina da papa mo wo ahode ne ahode ne wo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metinya kia to obrane mo hwebi pata ya kede na ade ache na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asem wa edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu tutuo anso omo baba mo da subusua ye waduma na papa wo ye ni e kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bidia ye tia e mo profo enyanka papa wa yi bi OTEC mo nyi nkire e guma ni tumpon no mo so pa botre odo ensema ya no mo tika e be futu sema ye ne ya negrese wo mu gu ye ni ma se nyesa no mo tie omo ka se guma no mo ye no mra wo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo
papa nka wo mo efiri sa bread do hwiri kopum bra odu obia bekọ no din baba betena se a se de be ya on be sisi na bibi atoye no awade wa ho odin tumi no ense wo manya kokudu enfanya kopum bra wa obuti woni munyamo adum ni amen aja nyamenshira Asem Beba Dabi da body as Asem Beba Dabi ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔbawe na yɛwodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wɔ mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Yakopon e kire no obapa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ne tina good timi da radi ase yenso da ase me twantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya mi sa ne se man kutuo nanim a ore ni sa abo mi sa yem se ore meduma ma me so ate free honum no Asem Beba Dabi oda 102.9 FM ayo papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mere akwachi apanya bana de ma betere me o inside let me say no ahomachi apanya me simbachi no nani enti nyama bia mere ye wo fie ho no anodi mede ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se Fred na tunufu na je oye no onya ya o se me concern Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie ama bla ne so yedi ama odi dan na ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama ye ko honum no adwuma no honum no onye adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma se ye me na me ko so me eba ma ye didi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma mitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopiti gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me sefri ya munyina tia apaaso fo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se mi hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya adu a mitime ya kwaya ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pa chan enti wa hu se emema ba o yere o mo ba no ho ofa mpena a wa hu ma hu 3 times physically 3 times asan we ya wo kana no ya no me donyame ne me salami ye ne me maami a wada fom uti nkanya abutre na menya na medwene nsan bebre ho nka me kunipa ewe awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa koto gane abra be ma no nti ukoto be e na me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e de asi ho no e na ode ntuma sasa fom ho dwaye ne dem ho dan no se dan ketua bi e na be ma na manage ne ho adwale ne ho dem ho e pepa ne ho e de bounce pan o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra me ko duru nkra na abonte me ko duru yana na veranda no gate no omotum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no ene ne bounce pant ndike enti wo ye dai ena me nya bo tre gina ho no na minti ase me nim de me chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bounce pant ne bibia ne ke o sire nku ama tres no so ne ne ma nyina da ho ena nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne
ono to ana wa bie kata so sen kan so ni petina kan gusu no ni nyina do na me fan to ma se na me hwe na me sa de to afide me so to ki se dem ho sun ka horo na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tom na be me so sore e kin hono na me bisa na question sa o be ka chem so e bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de oba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo e no no be ejuma ana a se oba be gale na me se oba be gale ntu be gale no abontin ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha ena dem ha ena umanaji pan masana ni problem ni na ye ma onya kwenya oba wa wonse oba me bola even ekropon ye betina area ba ko ayete ofa ma miensa mi donyame oba mo fa echire we na ote hosa no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpe na asem tro na wocha me ntro obi ontimi nkyere me mpe me odi aye me girlfriend me nwaru biem what do you ebi a open fa ko medi what this can you know me the plot sika sasika nyina wadi nyina yi amedi wala de because ko mba bia ni sasisa we onu adwane na wafa dwane onu ade chi na wasa ko hwegu we ondi dwane ade chi so ondi so plus you ready me chese onu adwane na ade chi ana wako hwe no ano foforo obeba ye ni nsemo odijan ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me midi sika no ya prema nsem papa we no otu one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ne ya wale ne wale china na sa ya ka busuafo no omo hwe nipa omo ndwene mi na be ka sam na omo fa e bi nipa no ka wo ana sa wo de wo ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu otom wa ha bukwa ko no edure Asem Beba Dabi papa ya wo ka na ni sa menya papa no hwe me a otohu se me menye enya wo de wo be ka no na busuafo no sa menya omo be kire be se ja wo yer no ya wo na wo nya me bro jama ya from Thursday me bra no ko school menene ko campus me bra no so ka she me chen sister bema wanya 40 years awon wale o ye problem uswa enware no de bia me ka asem we me bra no hu an ohun de ewo wo mu ile
ɛna wia yi adɔfo ne ade hye yɛbɛma yɛ nyinaa yɛn ho ha ɔdoma nkoma nyankopɔn ɛsa yeye ɔdoma nkoma nyankopɔn ɛsɛ nkamfoɔ ɛne ntontom adɔfo ne ade hye awia yi yɛma yɛn ho nso aha ɛma yɛn ho yɛhyiahyia ɛnɛ ɛyɛ ukuada ɛnɛ yɛ ɔbɛne mbosome march bosome ne da ɛtɔ so num mfimpinu ne aduonu num mu ɛne ɛwei awiabrɛ yi yɛasa ahyia bio na ɛbrɛ na wie du sɛ yɛde dwumadi a yɛato din sɛ asɛm bɛba dabi yɛde ba bɛsom dwumadi a yɛdie yi da biara da asɛm koropɛ ne yɛkase yɛhyia sɛ yi a yɛse yɛde sua deɛ ɛbrɛ korɔ no amuo no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na awie yi a yɛhyia nokorɛ momma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba bɛsua deɛ na afei yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so na awie adwumadie yi yɛ ano akae asan hyɛ ne nso sɛ yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so sɛ woba Facebook ne so a ɛyɛ ahwehwɛ otek 102.9 FM hwehwɛ otek 102.9 FM sɛ wohwehwɛ na sɛ wohunu a onua ɛyɛ ahyɛ madesrɛdeɛ nie hyɛ ma wo nuanom ɛne adɔfoɔ wɔne edi wo nso akyi ɛnya dwumadie no bi ntie na wonya bi nso hwɛ brekoro na amuo no o comment bi a wo ne na awie fa dom yɛn ɛwɔ yɛn comment section ni mu wo de bɛba baabi a wo de free a wo de ba wasɛm a wo de ba fa ka ho bi na yɛnye na yɛnkenkan no kama ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ɛmfama wo sɛ woba YouTube ne nso so a dwumadie ne streaming live na hɔ de yɛ akɔpɛ link no fama wo nua na onua bi nso mfama nua bi na yɛn nyinaa yɛnka mom yɛnsua deɛ ɛnkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidie yi so ɛnɛ wukue yi ɛnsɛm a yɛde brɛ mo no ani soso na ɛnsɛm no ɛdɔɔso ɛno nti yɛn nuanom ɛwɔ Spain abukyima no mu bi laavofoɔ ɔmsi anuanom yɛn nso yɛbɛba abɛka mo ho na yafa dwumadie no ama adɔfoɔ ne adehyeɛ nso ɛnya bi atie afei UK foɔ nso ɛno ɔmsi yɛn nso yɛnie ɛnɛ yɛne a yɛwɔ GN radio so yɛbɛfa mo Patmak radio Abawa radio Amansan FM Breni radio ɛna Sahara radio ɛnɛ wie nyankopɔn hyira no ebi nka mo na ntɔm so sɛ saa berɛ yi a yɛrekasa yi mo nso mo atwa atom ama adehyeɛ wɔ UK ɛnso ɛtie bi afei na Francefoɔ nso aba Parisfoɔ nso sɛ yɛn nso yɛnie Kings radio ɛne ne TV na Krobea yɛn nso yɛasom yɛkura mu pampee yɛ a yɛn nso yɛma yɛn nuanom a yɛ Ghanafoɔ na wɔte mese kasa no ɛnso tie bi ɛwɔ France abukyima no mu ɛna awia mpo nsɛm ɔnso ne wo squad nyinaa no nyankopɔn ɛnhyira mo Denmarkfoɔ nso sɛ yɛn nso yɛnie daakye hema radio fɔ na Krobea yɛn nso yɛkuram na Rakus FM-foɔ nso firi Belgium ɔnom nso de abɛto so sɛ akora Krobea yɛn nso yɛkuram wɔ ha ɛhɔ na United States of America for nso ka sɛ dabi yɛntena ase ma yɛ nuanom nsisi yɛ enti ɛnɛ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America brutimani mu ɔnom nso abɔ adem enti wɔn nso de wadwenkyerɛ ne ba baabi a wodi free a ɔde ba no na ɔde aka ho bi onua mɛkan ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so na mede ama wo mede de Krobea Nana Yaw Asante awia yi Krobea gyatanie awia yi apɛsɛmaka na nanie awia yi ɔgye aman magye adwa na adwa amagye yi me ne mapamfo ɛne yɛ nyinaa yɛhyia yɛba abɛsom ɔba de akyia me ɛna awia yi akɔ abɛbro ya agya akra ompom te sɛ nyankopɔn adome ho yɛ paa na nso so nyankopɔn ne adaroma me nso me ho ɔden yɛde nyankopɔn ase na awia yi yɛhyia sɛ yɛba abɛsom na som a yɛba abɛsom nyinaa no da bia yɛka wɔ afidie yi so sɛ ɛyɛ adesua yɛ adekyerɛ enti sɛ yɛhyia sɛ yi a yɛsua deɛ no na yɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti ɛna awia yɛhyia a saa adeɛ no ara na yɛba abɛyɛ agya wompom te sɛ ɛna adomwura ɔde akyɛ ensɛm nso de bi kɔsuo ɛtɔ de bi a wote asɛm bi asie paa na wobusa sɛ adenti na saa asɛm wei sie sɛbe sɛ kwabrane bɛte sika na nka ɔde akɔ ware ɔbaa na sɛbe